Framantem no emu. Framantem no penyina wono no hwe ahonedie ho nsam so ye Stella kumejuro na wode afutu ama emaburu nkanka maayewa no se wasra adade ne de wo musua nanso wo ahonedie ho nsam no wo ma no enyina brane na afi wo ma ne de nti wo maame no papa no mutua fees so wo nko school wanyire wo ho nsua no wondache enyefe. Volta Regional Director of Sanitation, HSC, Adebako, Timibwa, maybe a tumpom a awuni. It's answer would do hunia and obuse be from on a Nisika baby a juma a woman emu. Of our Sakonya so editor. Environmental health workers are a South Women Cinema from Mantemu and Kanka, and a ma wamu esia a pair and when near hunim dear, say what this siano, or my ni encohum. Mamma Stella, Comejuro, Edison semi etuja. Bano mobile base dear, and unti among fa. Suban bia ebechi omadwin efi edwumedie nti e bi omoba South ho no omonchi omadwin fi ho na omomo omoni nko nie nti omoba ye nitina meka kire omo se omo ye mmaba na omaba momo mfa mmemasem eni sikape emfe nsi omoni so na momo omoni mre no mo nsu adwuma no no mo wie school no mo yo mo adwuma be me bia esefata no beba omo akwemu abehye omoni monyam. And which Adom Kasee amani boni odishebo wusu job enne adusuafo ebi atwetwe sa nkomo yi. Ye ba ham say yesua de fine. Ye ba ye omaje ye feso ye bibia akọ kama. Ye ba ye so bibia akọ boko. Asa yesua ne say ye besua de na bibia ye bibia be konkan na ye na be penka na wagana. Ti daga tabana obahande no ohun se aboa mo pa. Ta cha aboa ye pa. We can say that yeah, we have learned a lot from her. That she told us everything, she corrected us and everything. We should all engage ourselves.